Ago. Mema wako abade batiti obi ka dwumadi so. Miding de Jimmy Hanks. Ya sanga shiebio. Ya retwa yenga kenkan ne so. Eye Guasohantan. Na so ansa na ebe fiase no. Me de aseda kese pa ma Bureau of Ghana Languages. Se wonga ma me ho kwan a me no reka won hu mei. Efe me da mo amuhwe dwumadi nyina ase. Yo. Yem fiase. Guasohantan. Ofa etoso ebien. Ahwede etoso ebiesa. Osebo nsufi won kran. Osebo nsufi asante no abedun kran. Achre. Ago. Osebo nsu. Amen. Achre shenmu. Achre. Kofi. Majoe. Osebo nsu. Ya medie. Egwa wo ho. Achre transe. Kofi kochia no. Akosia. Asante fuchi echia o. Achre. Mije wonso. Osebo nsu. Wonsenom nyina ase wochia o. Achre. Mempesa o. Mensenom ne hefo. Osebo nsu. Hwe. Enti wukunu ne me a na wunim wonsenom. Achre. Mede jai kana yendi nkomopa. Osebo nsu. Nkomopa ben na esinye yi. Achre. Wode wase bi dodo. Kofi. Akwaba. Osebo nsu. Ya usi. Achre. Ni aufie. Wakra ne wabrewa ne wunuanom teden. Osebo nsu. Wonyina ahoye. Achre. Enyumre yi mi wo fie na mi se me de meye mpase ma behwe se waba na. Osebo nsu. Me bedu inere ne jofa. Ena obrentimenti mi amechia wo. Achre. Na nsere muteden. Osebo nsu. Nkomo wo ho na to obu ase. Okofa nsan tumpanga bie betutu ano na wo fie ase nom. Mikodui anopa hema na ma abrewa hyeng medang dedaw. Ode betu manim se aware edi besi sese me nware no ye woni akora ene me wofa no nkomodi kese. Ne senti wode wongani atofa manya beba ye mfoni ode yefu bia mame. Achre. Saa. Osebo nsu. Wode to obu yasineti eni edi so. Achre. Den na edi so. Wahwehwe ukrom ni amawa. Kona ko ware ne. Osebo nsu. Oh, ma die masamarani. Ode tu manim sa no. Mwaya me ma no tie mara ne se. Menyemi ni se tie se. Awofo hwehwe ire ma won baberima ana okunu ma won babia. Enti meda won ase bebre. Na so merentumi ware abeba no. Obisa me se efidan so na mempe no ana ena mi se mfihwe so. Eko wi achi no na sese meka mu no kware kire won. Enti mi yi anim kire won se me hu okwiapeni abeba bia me ne na ahyehya ware. Meka asa no ha won ara yiye. Achre. Ha won de ayenka. Osebo nsu. Sa na eka nen. Ewi achi no wo nyina apene so ma me se wobegyina ma achi abegya ware amame. Impo wa hyeda wo betu abofo ama waba abeye amane a efata nyina. Achre. Da ben na abofo no beba. Osebo nsu. Wo beba osrama ebeba na awi enti wo sempa. Achre. Me sempa ne den. Osebo nsu. Ni edi kan me pese wo kire me se ne ebri wo bopon achi gina so sere obi asi ni tinsa. Achre. Nes na sante amane na esu na kwapem de. Osebo nsu. Enti wunim. Esu na ikasi wom. Achre. Wo se wunim akwapem amane. Na ye den na hu sense na ikasi dae ni asante di mu. Osebo nsu. Wo de kire mi ara. Achre. Eno de se anya ma asem o. Wunya obi a onim na obisa na obe kire wo ne ehia nyina. Osebo nsu. Osempa. Enye den efise minima briefu pi. Ni etosu mienu ne se me pese wo kohye nkrofo ase se osrama ebeba no awie ma akora abofo beba won chen ene won abedi wo hu nkomo. Achre. Fesi kwan mu na nka se me hu nkomo. Osebo nsu. Enti enye wo hu nkomo. Achre. Na nipa ba he na ereba. Osebo nsu. Mejemi di se wore mro benu. Ebi oberima biako ene obia biako. Achre. Na abofo no befa kofori dia kosi ebri prekwana. Osebo nsu. Oh, debi. Wobeba besi ha na meja won kwan ansa. Achre.
Baby nti se ochena me mini yi ma hye ebuiko. Enti me kwa mebo papa ne mama amane. Yo, aha na kenkansem ni besi ne. Che wadwen fansem asisi hu wadwen cherbia ho. Efei, fesini mana wonamfonom no wonso wonhwe bi. Mesrewe ya like it. Na efei subscribe. Who subscribe ya? Bodong na ewo ho no, na yede sinini to ho a YouTube yi wasitri. Da ye be share bio no yede ofa etoso ebiesa, ahwede edikan na ebeto aso. Nti ye mfansi hey. Makramo.